Joe. Emma Mwakwa Badaba Ahenkan 93.3 FM so brasun so memun samwa na watwi mu atwagu ye. Yetna so sine kosobo akire ma over the week Kasiebo wakwa mu Ghana de shemamba. Ensem nya da frapo ye mantam no emo. Achem abuabo baby ayetie ayakua Frakuma Studios. Akua Frakuma batampani studio na yetia. Ye baba chone srani abasa ede ama washa no so sansem no de obetie bi ni se na watwi mu LGBT bill no eho enkwamo hyase ewo mra hyebedwafie na watwi amunso LGBTQ ye nam so ama woma ehwe toto nyoma odro kasa fa ho se enkompeso ye nsakra bi na ye edan a ye de sangofo yi ebekom doma hinso na watwi mu so kasa fa jachi kwesi ne honsanka ye nyoma odro a eforefore no fa emra honsam nyina da na mpanifo bi so vampire wo mo sore pa nya asem ketwa o mampani abede akire se ehu benya pa se NPP for the besi wo mani so se pa se NDC baba tumi mu de ebinsi sanso ena ensem fufuro mu o afri yakoto wano so egusu bantu anansem pewa na watwi mu kan ya nya asem kuma osofo bede chohwe Ghana hu masua so na watwi mu ebo achechefo so bo se sikasema enkoye wo man mu no eye wo mo a akua don konso no se nya asem ketwa wa huru ase no afofo pa ase no afofo ya akua don koden Kasiebo mu chewa so owura kojo alantramatin trese wo mo mani tumi no di party nanim na odi party nanim a ono ene betumi abu watwene mu sanso ena kedemra sebedwani so na watwi mu tubi ademane minority fo no so mu nkyeremu ye bebo akire na watwi ya mu nso akromfo bowura achim aboabo presbyterians ekodi nsamone ene wa mu nso aga SHS ahuduro mu amode aduane kwakwama wa mu so ene ganya sam ketwa wa mu so mu kukunu amnkaka ebi firi tamale ebi firi nkra ebi firi enkrafo de so mamba echirichichi buno mantemu ofo gina begu enkran ene apekete nyasam ketwa wei ene afufuro bi ene anwumre yesi adwa de baba sumo se over the week Kasiebo de yesi nanu dwade besi fiada ene yesa abo akire kama tses pa ama wani die kwan so for adwenkyere fa 0533 898915 0533 898915 text message and WhatsApp or the first by Ahenkan amount and now said the actual Facebook live and YouTube search Ahenkan 93.3 FM now that you go on my Ahenkan na kama amo ani die kwan so and also YouTube ne Facebook live information centers bro aduanum kwaduosia bono mantemu asante mantemu ene poe mantemu wo magikase atumprekopa wo mo efa no live me din adikwaku enin kusi buadumene afia ampofo wa ye dia sida emma Jubilee Hospital ena Empress Empire and Pub woman ene so yasne ene anwiri afi ensam ni nkyeremu ene nfitiase eni Ahenkan FM what wasum na watwi mu a ena LGBTQ+ enu ye lesbian eni gay ena afi se nipa da se ni wo se ono mpa nipa ono abema ompe bema ompe obanso nemu maboa no pe na one aboa titumi ni aboa da anazo buon mo se me ye bema me pese me nya me ho nneoma te se oba me ye me ho te se oba enti ubekobon se ne bema na wo no no akotwa firi ono mo ne aye na oba de kama bibia wo mtokro bibia dedem kama anazo yo oba bonsu akotwa mita na firi ono mo oya osimonya ne bema de ma me no wama yin bibia te se bema sane mo weni na no ene kabo me atudin se LGBTQ+ na se wom doso panin samone wom di wom no editwam na utibi hu bia na ahubobrim akam eno nam so ama Ghana de eya ginsem ewo manmu eye se oba ne oba beda bema ne bema ebeda eno na ehum mra kwakodu Ghana mra hyebdefi a wom pese wom gitum ne ye gina sa mra no so ama ye chi obi so ye LGBTQ bia ye tumi gina so ama emra no ne din fenchem na kwakwensa na ho ama foforo so we nam so ama sami na no ukwada July bosom ne de tosunum womo kan wasem ewo Ghana mra hyebdefi na enu na mra hyebdwani owo Asante Atim North abeton peso aso onumnyafo andi apia kubi eche se mra hyebdefi fo ahanu adiosunum no
obia efwa bill no so eno nti omo nyintum eno nam so ama speaker si da bi ebia na o kasa ma obi ebia de wo kan obi ni unya adwenti o makwan wo a wo mra hyeb jefia no mu se ya udwin se de owura ande apia ku bi ka se mu na mofo so se anti LGBTQ+ bill no yenjintum no wo a wo mfo so ana ne nya adwen no so regional onom na yehu na afi yen hyewonso ne yembisa de enti a o se wo mfo so speaker ebisa asasem we no obia ye din ehon mo tadi ba ma bia ntumi ansore oba bia ntumi ansore ye ntie de koso eho any person any honorable member who disagrees with the submissions just made by the Honorable and the Apia Kubi that all the 275 are in support of the bill. Anybody who disagrees, be on your feet and I will recognize you. Since all members are in support of the bill, I definitely is not going to gag the House. No, I will definitely give you opportunity to expound and improve further the submissions that have been made, so that at the consideration stage we'll be enriched by your contributions to make proper amendments to the bill. I don't intend to prevent you from contributing. Onipa amotini ni a Speaker of Parliament, Right Honorable Urban Kingsford Sumana Bagbin nene ene busuamuti ye ya na ochre an obi epuno no to no se wa o se anti LGBTQ+ emra no umfua so se ye beji atum no sori e na kasa ene oni asori obi an sori eno ne de course wo no mo a ebusua na wotwe ya bo akiri amawo na sa ensema udura kwa so na watwi mu ewa Ghana mra shebe dwafiefa LGBTQ ene de keka ho 055 fufuo kesi ana eyon monyamfo mu ntaka mbara kesore ye eke kansem ni bia se ja bie pon ne to so obi ankyere na dwen afa ana eya parliament ede samono ababeto apaso ya apaso no wonom ehwese wometimi aka nioma ye na sa LGBT ene ne honsenka ye no ena onimonyamfo esla akufu edi tu dwaya no wokyerem se onimonyamfo mu ntaka mu mbarake aka asembi ya asabunu etwi no pa enu nti so wanhwe no wanka ne nsem ni ya ebekwa akokyera asekyera foforo ewobi asomo na mu ntaka mu mbarake asemwa no waka nyina ne se esla kufu ne nsoso waya lesbobo enti lesbobo na waya nti LGBT ho asem ne be no aso mpese omkatakata so ye muamuaso bi ewo ho enu mo na maami esla kufu ya wono ana yeso afo wo hwe ekitawodie nsam so esore ya no wo kirem se sania muntaka mubarake eka asem de hwe nanim etretre ne nsa no nani anje hunti abusua ema ntokwa enya asem ketwa de ewo mrahye bedwafie ho. I sat here and repeatedly heard Honorable Mutala refer to me as a practitioner of LGBT to the hearing of everyone in this house. I sat here and repeatedly heard him Honorable Minister, shout at the top of his voice and refer to me as a practitioner of LGBTQ. And every single last one of you is behaving as if you didn't hear it. And if in response to that I say he is mad, it is only a madman who will refer to his colleague in this house as a practitioner of LGBTQ. When you haven't seen me having sexual intercourse with your wife or your daughter or
ti ya ewa brashe bedwafie eno no onimonyamfo esla akufu aya soafo a wahwenkita wodi ensem so obi atwi no akasam atwi ni Ibrahim Muntala Muhammad mrashe bedwani a wogiram de madesha won mo Tamale Central na asem wakokan ya esla akufu buanjo so eho ayampia we de look me I look you wotushe nani atushe nani na nyasam ketwa ewo mrashe bedwafie ho yantoa anwumre no